Wɔ social media handles ahodoɔ no nyinaa so, wo like no na wo share na wo view na wo star na afei wo comment. Ɛfiri sɛ Agya Koo aka Bidam se yɛn nyinaa yɛ dea. Ɛberɛ no awie duru, kaseɛbɔ korɔgyee na mede rebrɛ mo wɔ Tete Mmɔfra Online TV so. Eno Nana Opoku Agyeman, me ne m'apamfo. Montie yɛn wɔ social media handles ahodoɔ no nyinaa so, wo like no na wo share na wo view na wo star na afei wo kɔmɛnte. Ɛfiri sɛ Agya Koo aka Bidam se yɛn nyinaa yɛ dea. Prɛmo ato adehyema ma ɛberɛ aso sɛ Temɔfra Online TV kaseɛbɔ a yɛn nsa ka no awiei ɛberɛ a dumienu akyɛ mu a ne sa no yɛde saa nsɛm no nyinaa brɛ mo. Na nsɛm no deɛ ɛdi mu akotene bi ne sɛ yɛbɛkɔ bɔko Apamfo a wɔhwɛ na wotu aban foɔ no, wɔakasa de afa kwan a nsɛnkyerɛwfoɔ kasa fa saa ntɔkwa a ɛrekɔ soɔ no ho. Afei yɛbɛkɔ Kɔnɔngo a ɛno nso ɛwɔ Asante Akyem Central. Ɛhɔ na nananom abɔ mmɔden ara ma wɔn nsa aka aberanteɛ bi a wɔsusu sɛ galamsey deɛ ɔno na ɔdi anim a nsase ne kwaeɛ resɛe wɔ hɔ. Ɛberɛ korɔ no ara nso, Asante Mampɔnhene akasa de atu NDC mmabunu fo sɛ nea wɔyɛ no ɛɛtɛn amanyɔsɛm no mu. Kyenkyen ara wei na ɛmmra wei na ɛmmra no, wɔn nnyae. Afei yɛde ani bɛkyerɛ Kumasi Kuropɔn Badwa KMA mu. Ɛhɔ na mpanimfoɔ a wɔayi wɔn dedɛɛda ano no, wɔabɔ anan na wɔatete mmɔntene so atete fi nyina wɔ kuro mu a wɔkyerɛ sɛ sutɔberɛ redi anim no nti, amanfoɔ nhwɛ wɔn ho yie. Saa ara nso na wɔatu Akristofoɔ fo ɛberɛ a yɛrekɔ Easter yi mu sɛ, wɔn ho hia ma Awurade, enti wɔmmɔ bra pa a ɛbɛsɛ afata na wɔanya heaven akorɔ. Afei yɛbɛtwa asuo akɔ amanɔne, South Sudan Ayamtuo yare a asi hɔ no ani anyan ama sɛdeɛ wiase kubaatan no na aba mu a wɔkyɛ nneɛma de ma wɔn. Saa nsɛm yi na mede ne nkyerɛmu bɛbrɛ mo. Eno Nana Opoku Agyeman na awiabere yi magye berɛ a mede saa nsɛm yi rebrɛ mo. Na momma yɛntwa yɛn ho simma bi pɛ mmra na afei nkyerɛmu no nyinaa ntoa so. Afei kaseɛbɔ no nkyerɛmu nie. Yɛn nyinaa ɛda yɛn anim sɛ wokɔ Bɔko Esiem Amantifi do a, ɛyɛ adeɛ a ntɔkwa ama ne homene so dadadadada. Nanso ɛberɛ korɔ a aban ne nananom mpanimfoɔ bɔɔ wɔn ho mmɔden sɛ ɛtoɔ bɛtwa no, na mmabunu a wɔwɔ hɔ nso deɛ, adekyeɛ biara ka na wɔka gya gu mu. Wei na akɔba sɛ National Peace Council a wɔn nso na ɛyɛ apamfo a wɔtu ɔmampanin foɔ no de wɔn ano atom na wɔasi so dua de akyerɛ nsɛntwerɛfoɔ titiriw sɛ wɔbɛsrɛ wɔn ara sɛ ɛba sɛ wɔreka bɔko ntɔkwa no ho nsɛm a, yɛ a wɔnto wɔn bo na wɔnka deɛ ɛwɔ mu pɔtee, na mmom sɛ da biara wɔso gya gu mu no deɛ, ɛnyɛ adeɛ a ɛyɛ a na ɛboa koraa. Wei agyina so ma Ghana polisi panin a wɔayi no foforɔ wɔ ɔmampanin John Dramani Mahama pɛn yi soɔ yi, Owura Tete Yohonu ne ne nkurɔfoɔ abɔ anan akɔ hɔ na yɛwura yi nso nso akasa. Momma yɛnkɔtie sɛdeɛ Ghana polisi panin IGP ɔkaeɛ. This area. We assure you that when it comes to recruitment, we'll give the people of Bawku priority. We'll give the youth of Bawku priority. And so for that matter, a special team will come here to do special recruitment for people of the youth of Bawku. And I hope if I'm sleeping in Bawku tonight, I will not hear any gunfire. And I hope the people will assure me so that I can sleep here and then I can bring more people, the NGOs and investors who want to come to Bawku. So I'm going to test it tonight. If for the next 3 days I'll be here, and I don't hear any gunfire, then I know you have received my message. So please, forgive us, forgive all the security agencies where they have gone wrong. If anybody has any special concern about any security officer, please report it to us. We are ready to solve that problem. And all your grievances should go to the overlord. And when overlord receive it, I speak with the overlord every day, and then he will tell me your concerns and we work together to solve it. Put down their weapons and they are ready to receive developers. So the assurance we gave to them is that put down your weapons, and when it comes to recruitment, we'll give you the advantage to participate. Go through the normal process. I didn't stay, say anything wider to maybe to show the requirement, but it looks as if the media is publishing something quite different. They will go through the normal process. And then instead of centralizing recruitment in Accra, centralizing recruitment in Kumasi or the big cities, we'll make sure that recruitment now can go down to the remotest area of this country so that all these youth who qualify to join. Afei yɛkɔ Kɔnɔngo a ɛwɔ Asante Akyem. Nananom a ɛwɔ Kɔnɔngo ato wɔn nsa afrɛ aberanteɛ bi a wɔato ne dini Kofi Amofa. Wokɔ hɔ deɛ a sɛdeɛ dodoɔ no ara nim no paa Alhaji. Na nananom kyerɛ a na wɔadi kan atete sɛ galamsey a yɛmmɔ dini na ɛnnɛ ɛresɛe yɛn nsuo ne yɛn kwaeɛ ahodoɔ no, ɔno na ɔdi akotene wɔ mu. Na ɛno na ɛberɛ a nananom too wɔn nsa frɛɛ noɔ no. Ɛberɛ korɔ no ara nso, na wɔato wɔn nsa de afrɛ polisi panin a ɔwɔ mpɔtam hɔ ne n'abɛdiakyire. Polisi panin a yɛreka ne Subtenant Teddy Damte Brown ne n'abɛdiakyire ASP LJ Canton. Na ɛberɛ a nananom too wɔn nsa frɛɛ no no, wei deɛ yɛti yie na Nana Dɔkta Engineer Awuah Abedimisa a ɔtɔ so mmienu a ɔyɛ Kɔnɔngo hene no, ɔno ara nso nso ka ho bi na wɔdaa saa nnipa yi de maa apolisifoɔ yi. Momma yɛnkɔ nananom nkyɛn na yɛnkɔtie nsɛm no mu yie. Nana Wadaroma, yɛn nsa aka wɔ ahoma yi so yi, yɛbɛsrɛ na yɛamoa ha. Hello, Nana. Nana Kyeame. Yɛbɔ yɛn ho mmɔden sɛ yɛn nsa bɛka Kyeame Nana Yaa Frimpong wɔ ahoma no so na yɛne no abɔ nkɔmmɔ afa saa nsɛm yi a nananom abɔ wɔn ho mmɔden. Ɔkyerɛ mu a, na ɛhɔ deɛ, ɛnyɛ adeɛ a nananom sosɔsɔ saa galamsey no so koraa. Mprɛ pii no, mantam ahodoɔ no, yɛ a na amanfoɔ rebɔ soboɔ de tia nananom sɛ wɔn nim ho bi paa ɛna yɛn nsuo ne yɛn nsaase yi ɛresɛeɛ. Hello Nana. Hello. Hello Nana. Abusuafoɔ munya berɛ ma yɛn nhoma no nto mu yie ɛto mu pa yoo eh, me wura mpakyɛ yɛ mo aha o. Hello, Nana. Nana mepakyɛw eh, yɛn nsa ka nkra bi sɛ ɛyɛ adeɛ a nana no a ɛwɔ kɔnɔngo moaka abom ma aberanteɛ bi a kuromu no nyinaa de wɔn ani abu sɛ ɔno na ɔdi galamsey anim paa a ɛresɛe kwaeɛ ne nsuo wɔ hɔ owura Kofi Amofa Alhaji Moama apolisifoɔ akye no. Nsɛm no nkyerɛmu ne sɛn? Yoo, me wura, deɛ ɛdi kan mekyie, mekyia wo ne w'atiefoɔ nyinaa. Yoo. Na makyia Asanteman wura. Na makyia me wura Nana Dwaben Manhene. Ɛne me ara me hene Nana Dɔkta Engineer Awuah Abednifɛ ɔtɔ so mmienu. Yoo. Ɔdawuroma. Bɛyɛ mfeɛ mmiɛnsa so ni, ɛna Nana Dɔkta Engineer Awuah Abedinifo a ɔtɔ so mmienu, Nana Kɔnoho Hene, ne nua panin firi mu a nananom de yɛn wura yi baeɛ. Na yɛn wura yi nso ba bɛduruiɛ bɛyɛɛ Kɔnoho Hene. Nananom nyinaa de sobo ne nneɛma papa a wɔreyɛ de aboa Kɔnoho de anigyeɛ hyiaa Nana. Dɔkta Engineer Awuah Abedin sɛ ɔtɔ so mmienu. Nana baeɛ Ɛna ɔbɔɔ dwa sɛ galamsey a yɛfrɛ no galamsey a ɛyɛ alluvial mining no a ɛwɔ Kɔnɔngo no, ɔno ne pɛn wei so deɛ, wɔasosɔ saa adeɛ no so. Ampa ara, anammɔntuo biara a ɔsɛ Nana ne ne mpanimfoɔ tuo biara fa ho biara no, yɛtuiɛ. Na ankyɛ pii na yɛn ara yɛn former regional minister a watwa mu kɔ yi, Sir Moatshe Mensah, gye lɛtɛ bi firi ne region de baa Konongo Municipal a na ɛyɛ Wura Bɛrima Yaw Kwakye na na ɛyɛ Municipal Chief Executive. Lɛtɛ no baeɛ no, na ne nyinaa yɛ wɔreba abɛyɛ reclamation and dredging. Ampa ara bɛtɔɔ dwa no, ɔhene na n'ani nngye ho. Ɛna ɔse, saa adeɛ wei deɛ, me kuro yi mu deɛ, Nyame anim ne kuro yi mu, ɛka me nko ara deɛ a, na m'ani nngye ho. Yɛwura Yakwakye nso gyinaa ɔhene anim sɛ, Ɔhene, Regional Minister na ɛsomaa yɛn, nti sɛ w'ani nnye ho deɛ a, yɛnkɔbɔ, ma menkɔbɔ Regional Minister amaneɛ. Sɛ ɔhene a wabɛfra Bɔngaa nkyɛeɛ yi biara, na ɔne Regional Minister ba abɛnya problem. Dabi. Ɛna ɔhene se, Yoo, mobɛyɛ deɛ a, Deɛ motwerɛ no wɔ krataa no so no, anaa krataa no mu no, ɛno ara na mommɛyɛ wɔ Kɔnɔngo kuro dua mu. Afei Ante Kuta-Negyame, na Alovia man no no afa Kɔnɔngo kuro dua yi nyinaa ahyia. Me wura yi nso mpɛ saa adeɛ yi. Me wura mpɛ saa adeɛ yi baako koraa because ɔbaeɛ ara na ɔmaa ne mpanimfoɔ nyinaa te aseɛ sɛ wo a woyɛ ɔhene bi a wode wo ho bɛkɔ akɔhyɛ saa adeɛ wei mu biara deɛ, Meto a me ne wo nyɛ no yie because kurom Asanteman wura ne Daasebrɛ aka no pi sɛ galamsey alluvial mining ɔmpɛ bi wɔ ne kuro biara mu. Nti ampa ara yɛne wɔn kasaa bebree na wo ara wonim alluvial mining foɔ yi wopam wɔn no na wei wɔ ha, wopam wɔn no na wei wɔ ha. Nti afei ankyɛ pii na afei President TV, NCTV Na nenam so kɔ no ngo ano biako so, nananom nso nnim ho bi. Adeɛ so yɛ ara na yɛyɛ. Nananom tu anamon biara, sɛ wokɔ social media a, nananom yɛhyɛ yɛn Wellington boot na yɛahyɛ yɛn mpa, yɛafa yɛn nneɛma, akadeɛ bi a yɛde kyerɛkyerɛ som bi a ɛbɛyɛ yie biara no ne yɛyɛ. Ɛma owura bi nso a ne yɛfrɛ no Kuma Kosi a na ɔno nso wɔ ha, ɔno nso ɔka one of the social media group na ɔka ho bi. Okay. Ɔno nso ne yɛn tu anamon biara a ɔsɛ yɛtu biara because of yɛn hene mpɛ saa adeɛ no. Saa. Nti anamon biara a ɔsɛ yɛtu biara yɛtu yɛ. Afei akyire koraa deɛ deɛ ɛte yɛ ne sɛ sɛdeɛ yɛn asɛmyɛ so a yɛyɛ hɔ adwuma a yɛn nananom a wɔn afiri mu kɔ ne yɛn bosom kɛseɛ a wɔwɔ kɔ no ho n'asɛmyɛ so na afei yɛyɛ adwuma yi. Oh. Nti ha nananom ma yɛkɔe. Yɛkɔeɛ no, yɛkɔtoo nkurɔfoɔ bi. Ɛna wɔn sɛ barima bi a yɛfrɛ no Ko, eh, Ko, Kwadwo Amofa. Edin no yɛ Kwadwo Amofa. Kwadwo Amofa. Ɔno na ɛyɛ saa adeɛ no. Nananom yi bae no baa ahemfie, yɛwɔnee no. Ɛno akyi no, ɔhene no ara ka ho bi mprenu mprɛnsa soɔ na ɔhene huu sɛ daabi, adeɛ a ɛrekɔ no, yɛanhwɛ yie na yɛn wura Asanteman hene kɔte pɛ, Ɔhene no mu nyinaa, yɛbɛbɔ yɛn din sɛ yɛka ho bi. Sɛdeɛ adeɛ a yɛso yɛmpɛ no, yɛkyi. Adeɛ a mpanimfoɔ sɛ adeɛ a yɛama akyi no, yɛn maame mo ti ase no, yɛkyi. Enti ɔhene a waba nso mpɛ wei a, ɛyɛ dɛn na yɛaba abɛsosɔ wei so? Ɛsɛ nti mo nso mpɛ. Enti ɛmaa nananom nyinaa yɛɛ sɛ daabi. Ɛndeɛ, yɛn wura bɛma mo fa akɔgye mo fa yi a yɛanya yi. Yɛbɛgyaa no ama municipal District Commander a ɔwɔ kurom ha ne n'abadiakyiri. Na anammɔn biara a ɛwɔ sɛ wɔde no fa so bi a ɛbɛyɛ yie biara no, wɔde no afa so. Na nananom nso de ani ahwɛ anammɔn biara a polisi mpanimfoɔ no bɛtu because ɛba mmara mu ne aban mu a, wɔn na yɛde saa asɛm wei ma wɔn. Nti nananom deɛ yɛafa mu deɛ biara a yɛn wura Nana Doctor Engineer Awuah abɛduru sɛ ɔbaeɛ Wura, ɛkyɛɛ pii, bɛyɛ afe mu ni, ɔhene baa bɛyɛ mfeɛ mmienu, mfeɛ mmiɛnsa so ni, bɛhwɛ deɛ kɔnowa mfeɛ yɛ. Ɔhene ara de ɔno ara ne bɔtɔm sika, sɛdeɛ ɔbaeɛ ɔntɔɔ one plot koraa anaa two plot. Ɔno ara ne bɔtɔm sika, ɔse dade, sɛdeɛ maba abɛfa kɔnowa dwa yi, manyɛ biribi amma no anhyɛ me wura Daasebrɛ animuonyam na manyɛ biribi anhyɛ Asanteman wura animuonyam a, ɛsɛ mekɔ no ho yɛ koraa na ɛbae. Yɛhwɛ the whole Ghana a, Kɔnɔho da mu fua. Kɔnɔho nso Nyame akyɛ yɛn adeɛ, yɛda kwan ho. Obiara nim Kɔnɔho, akwadaa ketewa koraa wowo akwadaa na ɔnya mfeɛ mmienu na akɔ Kɔnɔho a, ɔnim baabi a Kɔnɔho da. Ɛkyerɛ sɛ yɛbɛma galamsey alobia yɛaba abɛsɛe Kɔnɔho din. Na daakye bi yɛn mpanimfoɔ no a sɛdeɛ wɔde kuro no gyaa yɛn wura yi a ɛnnɛ Nyame ahyɛ no animuonyam a ɔba abɛfa kuro yi a ampa ara wɔreboa Kɔnɔho ama Kɔnɔho animuonyam aba, Kɔnɔho afa ne ntoma pa afira yi. Na yɛde alobia no yɛbɛma nnipa baako mmienu wɔn sikasɛm a wɔbɛnya ne wɔn sika a wɔbɛnya akyi no, wɔaba abɛgu Kɔnɔho hene anim ase anaa? Dabi. Ɛno na Kɔnɔho mpanimfoɔ nyinaa yɛɛ sɛ dabi. Anammɔn biara a yɛn Wura retu biara no, yɛtaa yɛn Wura akyi. Anammɔn biara a wɔtu biara no, wɔne yɛn dwene ho, na yɛn nyinaa nso de yɛn support ama no na yɛatumi ayɛ ama no ayɛ fɛ. Nti madamfo ma mofrɛ me a, yɛn nyinaa yɛmfa mpaebɔ ntaa yɛn Wura akyi. Doctor, Engineer, Awuah abɛdi nso ɔtɔ so mmienu akyi. Na deɛ ɛyɛ biara a ɛbɛhyɛ kuro no animuonyam biara no, yɛatumi ayɛ ama no ahyɛ kuro no animuonyam. Na nkyirema nso ba abɛto a, Wɔaka sɛ ɔhene bi ne ne mpanimfoɔ bi a mmerɛ bi wɔbaeɛ no, wɔn na bɛgyee kɔ no mu gyina hɔ sɛdeɛ yɛn nananom dii kan gyee kɔ no mu sii hɔ maa ɛnnɛ kɔ no mu ayɛ tabɛhwɛ no. Yoo. Na animuonyam nso aba kɔ no hɔ. Yoo. Nana, yɛda ase na memmisa wei na fa si. Mprɛ pii no, sɛ ɛkɔba saa a, wobɛhu sɛ mmabunu no a ɛwɔ kurom hɔ no, na wɔasɔre, ɛɛ na nananom retu ano aduane agu. Wɔn nkyerɛm sɛ wɔresɛe nsuo ne kwaeɛ o, na wɔabutu asɛm no ama amanfoɔ a wɔgye di wɔ abɔntene. Wei no, moanya daagye nso ne mmabunu no ahyia anaa kuromu no na moakyerɛ mu akyerɛ wɔn hia ehia sɛ wɔnyɛ saa adeɛ no mfa ngu kuromu no anim ase. Dora, Ɔdawuroma, wayɛ ade paa ne wo question a wode baeɛ yi. Na mmerɛ a ɛyɛ Kwasidan, me mmerɛ de atwam na ɛyɛ da pa. Yɛne yɛn wura bi atu da pa, Kwasidan no wɔnum ne fa na ɔwɔ Kɔnɔwo. Yɛn nyinaa yɛsan nso traa ase. Bɛyɛ Kwasidan bɛyɛ mmiɛnsa a atwam kɔ ni, Ɔhene hyɛɛ da bɔɔ dawuro frɛɛ Kɔnɔwoman nyinaa ma yɛhyiaa ahemfie. Ɛma ɔmaa Kɔnɔwoman huu sɛ dwumadie a yɛfrɛ no alluvial mining no, ɔno ne pɛn so deɛ, saa deɛ no watwam. Ebi nsi Kɔnɔwo na ebi mma Kɔnɔwo biom da. Enti menim no pefee sɛ obi biara a ɔyɛ Kɔnɔwo ba, ɔyɛ Kɔnɔwo kann pa ara a ɔfiri Kɔnɔwo te Kɔnɔwo deɛ, problem sɛ ɛkɔ so no nyinaa, yɛne obiara nyaa problem. Obiara kɔ no ho dehyeɛ biara anaa obiara nni hɔnom a yɛne no anya problem saa deɛ na wei mo yɛ alobia wei mo yɛ alobia na yɛn deɛ mo mma yɛ kwan ma yɛnyɛ Adaworoma saa deɛ no deɛ Nyame anim nokorɛ mu ɛnam so ɔhene bɔɔ dawuro maa yɛne dɔm hyiaeɛ tuu dɔm fo sɛ mowɔ mmoa bi a momfa mɛboa kɔ no ho na mmom ɛnyɛ alobia mining no na yɛde bɛboa kɔ no ho ama kɔ no ho atu mpɔn ɛno deɛ ɔno deɛ ne pɛn so deɛ ɔnsesa saa deɛ no so Yoo Wura Adaworoma. Yoo ɛnɛ yɛ yɛ yɛmfa nsi no korakora no yɛnhwɛ Menim sɛ Kɔnɔngo yɛ kuro a Onyame akyɛ yadeɛ, sika ɛhyehyɛ fam kwa. Ɛno nso nti yɛrebɛgyae mines adwuma ɛwɔ hɔ nyinaa na nananom sɛn na ɛno moadwene ho asie? Nna wadawuroma o. Kɔnɔngo yɛ baabi a mekae kane tama no a yɛyɛ yɛsua geography nom ne Ɛne ade no. Yɛhuu sɛ Kɔnɔngo the whole Ghana no. Yeah. Ɔno wɔ gold no ɛmu ɔdu kyɛn gold biara wɔ Ghana ha. A kɔ no ho gold no clear weight paa animuonyam hyɛ ɛwɔ mu. Na mmom no ɛkwan bɛn so na yɛfa a yɛyɛ ma akyire mma sɛ bio kwan no ba yɛ kura wɔ hene tirimpɔ no sɛ kɔ no ho ɔba yɛ adwuma biara ni hɔ. Ɔbaa yɛ yɛnni factory biara, yɛnni industrial yi biara, pro provide nneɛma bi, produce nneɛma biara. Nti ɛkwan bɛn so na Kɔnongo adehyeɛ no ne Kɔnongo mu temanmufoɔ no yɛbɛnya adwuma yɛ? A ɛda ɔhene akoma so sɛ anammɔn biara a ɔbɛtu biara no ɔbɛtu bi. Wei no kyena Wadaworoma, ɛkyena yɛ Dwaben Traditional Council Day a yɛn nyinaa yɛkɔ Dwaben. Ɛwɔ yɛn wura kyena mu bɔ, ɛyɛ yɛn wura kyena mu bɔ sɛ yɛbɔ kwa. Ɛkwan bi a ɔbɛfa so ne Nana Dwaben Manhene bɛhyia biara, na kɔ no ho. Yɛn ɔman so ha o, me nua. Yɛka a yɛka, yɛn ɔman so, ɔmansofoɔ no ara na ɛde kɔnfɛnhyen no sane ma me ma galamseyfoɔ bebree wɔ kurom ha. Saa, aberɛ mu nni mo ho hwee koraa. Ɔmansofoɔ no ara, ɔmansofoɔ no ara, me nua. Ei. Mansfoɔ no ara na ɛde concession no bebree ma ma galamseyfoɔ yɛ yɛn kurom ha. Kɔ no, bisa sɛ kɔ no ho koraa yɛ asɛ bio. Mansfoɔ de concession no ma wɔn a wɔyɛ. Kɔ no ho mma dodoɔ ahe na asɛ bio wɔn yɛ bi. Ɛti no Nana apane sɛ ɛkyena no ɔne ne wura Dasebrɛ bɛka wɔn akyi abom na kwan biara a yɛfa so biara kɔ no ho adehyeɛ no ne kɔ no ho. Yɛwɔ sika bebree wɔ fam. Ɛkwan bɛn so na yɛbɛfa a, sɛ mines yi koraa na ɛmmoa yɛn a, ɛkwan bɛn so na yɛbɛfa a Nana Daasebrɛ ne ne wura, Asanteman wura bɛka bom? Na ɛkwan bɛn so na yɛfa a yɛn mma no ne yɛn adehyeɛ no daakye bi no mines no a, sɛ bio mines bɛn na yɛde reba kɔ no ho na wɔn a wɔyɛ adwuma wɔn ara na ɛbɛyɛ? Na ɛkwan bɛn so na wɔba abɛfa yɛ? Nti ɛkwan a wɔbɛfa so ayɛ no yɛ saa illegal mining yi a yɛyɛ yi anaa? A ɛsɛ yɛn nsuo, ɛnɛ poison yɛn nkwadaa, ɛnɛ yɛhwɛ kidney bebree ɛsɛ ɛba yi nyinaa yɛ saa nneɛma nneɛma wei nyinaa. Yoo, yoo. Ɛnɛ kidney mu bebree cancer ɛgu wei nyinaa yɛsɛ wɔn wɔ ayi bi wɔn micro bi ayi wɔn ayi ayi a wɔn gyina ne na nea ɛkyekyere wɔn gold no. Ɛ ɛ ɛ aduro na wɔn de hohoro sika no. Yɛbɛkɔ bebree gyina wɔn ti a me nua wo yam bɛhyew. Ae. Eti wɔn nyina wɔn nso bɛwɔ ma saa micro no ne ayi na wɔn de kye wɔn sika no ɛkoɔ na ne ti anaa. Mercury yi o. Nti sika no deɛ ɛwɔ kɔ no ho but ɛkwan bɛn so na yɛfa. Ɛno ne asɛm no. Yɛ no good mining anaa proper mining ama kɔ no ho adesua no ne asase akyem adesua no nso anya bi ayɛ. Saa. Ɛno Yoo. deɛ ɛno ara na yɛbɛyɛ anaa? Ɛɛ ɛno deɛ. Yɛkunkum yɛn nkyirimma no a wɔn ba no na daakye Yoo. hwan na yɛde kuro no bɛgya no? Ɛbɛhyɛ no yoo Na nana. daakye hwan na yɛde ɔman no bɛhyɛ ne nsa? Yoo nana. Me wura neɛ Nti ɔda yɛ no ɔmmoa yɛn sɛdeɛ yɛn yoo wura retu anamɔn no. yoo Mo nso mommoa yɛn na yoo. monkasa bebree mma Asante man ne Ghana man ne Asante Akyem man nyinaa nte sɛ Yoo. Alobia man no ɛku nipa. Ɛku nipa yoo. Nnipa renya cancer bebree, Ɛɛ. nnipa renya kidney bebree. Nkwadaa no a ɛreba no nso daakye bi no deɛ yɛreyɛ no ɛno na wɔba bɛhwɛ so ayɛ bi anaa? Anaa sɛn na ɛteɛ? Yoo me Ɛnna wura. sɛn na ɛteɛ deɛ a, yɛn wura Asanteman wura ne Daasebrɛ, wɔmmoa yɛn na yɛnka yɛn ho mmom na yɛmpɛ proper miner bi a ɔbɛtumi abɛ mine, ɔbɛtumi abɛ mine, kɔ no wɔ sika bebree wɔ ha a ɛwɔ fam. Nana ɛneɛ Nti yɛda yɛhu wo ase n'akwan ɛ. a, yɛbɛyɛ dɛn ne ayɛ ama no ayɛ yie? Wai yoo, me wura, ɛneɛ yɛbɛda wo ase, nhyehyɛɛ no koraa a woka sɛ nananom mobɔ anan akɔ Daasebrɛ hɔ odwabɛn na adi anim no, ne nyinaa yɛne bɛdi akyire, na nhyehyɛɛ no bɛtɔ dwa a, Yɛn nyinaa yɛahu sɛ ɛbɛyɛ akɔnnɔngo deɛ, na sɛ wotwam hɔ deɛ nokorɛ ni a na ahomete deɛ. Nti sɛ nananom atu saa anammɔn no deɛ a, yɛ, yɛtaa mo akyi. Awurade mma mo ahoɔden ne yɔkɔduro deɛ. Ae, ae, ae. Daabi, moayɛ adeɛ. Saa, moayɛ adeɛ. Moayɛ adeɛ. Nti monyɛ no saa ma na ɛhɔ ntumi ntu mpɔn ma ɛnhyɛ Asanteman animuonyam. Yɛda mo ase. Nane Afrempong yɛ yoo Nane Afrempong yɛ kyeame wɔ Kɔnɔngo ahemfie ɛna yɛtee ne nke sɛ wɔne ne dɔm nyinaa ɛyɛ ɔhempɔn no a Nana Dɔkta Engineer Awua Abedinso ɔtɔ so mmienu di animu ɛna wɔn sɛ apolisifoɔ yi monso mu ɛ mo na mmara no mode yɛ adwuma enti monhwɛ mu ma yɛn na deɛ fata no montoa so. Yɛkɔ Asante Mampɔn, ɛhɔ na Nana Daasebrɛ Ɔsɛɛbo Nsuo Ɔtɔsomienu, Asante Mampɔn Hene, wɔde ato NDC mmabunu a ɛwɔ hɔ anim sɛ nokorɛ ne Nyame anim nie, yɛaban aba ne yɛaban aba no, yɛmfa mmu mman. Wobɛhwɛ ne yɛse yɛabɔ aban krakye panin bi din na. wɔn ho. Sɛ yɛ deɛ kyenkyen ara deɛ ɔmampanin no asusuo no yɛmpene na yɛde tumi bɔne bɛpere sɛ nnipa sei mmra. Daasebrɛ tu wɔn fo sɛ saa adeɛ no nyɛ koraa nti wɔn nhwɛ no yie na anyɛ saa a na aban no ne ɔmampanin no na saa mmabunu no wɔn gu n'anim aseɛ. Momma yɛntie Asante Mampɔnhene Daasebrɛ Ɔsɛe Bonsu ɔtɔ so mmienu. Nkurɔfoɔ yɛɛ text yi bi WhatsApp de brɛɛ me. Da pam na mehwɛeɛ. Me me werɛ hooe. NDC party members bi. Nyɛ sɛ wɔn ɛyɛ adwuma ne abɛfrɛ m sɛ yɛ wura yɛpɛ sɛ Kwasiada ɛbɛyɛ anaasɛ Memenda ɛbɛyɛ yɛ zonko gɔta bɔn no bɛboa yɛn sɛdeɛ da bia kane no a me ho ɔde no me ne mo yɔ no. But wei deɛ mehwɛɛ ne tɛ mehwɛɛ sradeɛ na WhatsApp no a. Nkurɔfoɔ bi asɔre aboaboa nkonnwa ano. Nkonnwa efiri mo ara mo office. A menim sɛ mo ara na moto mbotom tɔɛ. Ne yɛde asi street mu. Yɛde agu hɔ. Ne yɛhwiehwie petrol agu so. Apa matches ne yɛahye no. Wɔhye no wie a na kyerɛ sɛ Ghana government biribiara aban biribiara wɔahye wɔn wɔ hɔ. Awerɛho ɛyɛ animguaseɛ ma ma. Kasa mempɛ sɛ ebi si bio. Me wɔfaase afrɛ mo, wɔne mo akasa. Nhyehyɛe a wɔayɛ ama mo no. Wɔn a ɛyɛɛ saa firi NDC no, mempɛ kasa. Montu wɔn fo na wɔn nkɔ so na mmara a wɔde ama wɔn no, wɔn nyɔ kyena. Anyɛ saa a, yɛbɛpete yɛn ho na yɛsan kyerɛ mu sɛ tumi ne kuro no nyinaa yɛ dea, ɛkuta yɛn. Kasa ɛho mfasoɔ ne sɛn? Ɔkasa o! Nyinaa de ama mo no, ɛkyerɛ nko ara mobɛyɛ saa press conference no, nsɛm a moka yi nyinaa monane ani, anyɛ saa a yɛbɛkyerɛ mo sɛ ɔman no ɛyɛ ne yɛ dea, ɛnyɛ party bi dea. Ɛna me bie WhatsApp no na adeɛ no yɛ me awerɛho nti mantoa so. Akyire mu wɔ hɔ a na me nananom bi aba sɛ ei wote asɛm a wɔkaa no wɔ hɔ? Obi kaeɛ sɛ afei deɛ Asantefoɔ kɔ koraa mma nzongo hɔ, Asantefoɔ koraa nyɛ wei. Asante Mampɔnhene na yɛtee ne nka no. Afei yɛaba Kumasi kuropɔn yi ara mu. Kumasi kuropɔn badwa KMA a seesei a wɔayi owura Ne din de Richard Ofori Agyeman Boadi. Sɛdeɛ amanfoɔ nim no paa deɛ Ken Zuba na wɔfrɛ no no abɛda ano no, wɔne Asante Mantam soafoɔ ne n'apamfoɔ nyinaa ka bom na wɔatete Kumasi kurodua mmɔntene ne ne mfikyire nyinaa, gata hodoɔ mu na praeɛ da fam wa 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 na wɔaprapra ma ha ayɛ sei nwatee. Na ɛno na ɛkɔbaa sɛ dwumadie no mu no, Asante Mantam soafoɔ na Owura Frank Amoakohene de ato Ghanafoɔ ne wɔn a ɛte Kumasi titiriw no anim sɛ wɔbɛsrɛ sɛ osuo bɛyi no ti sei na efi rebɛkum nnipa a, Nyame ammoa ebi a yareɛ bɛdi akyire no, ɛneɛ na ani akɔyɛ nyan. Ne sɛɛ no nti, obiara mmoa na berɛ yi mu no, adeɛ biara a ɛbɛboa ma ahonidie atumi akɔ soɔ no, wɔmfa ne ho nyɛ mu. Momma yɛntie berɛ a na Asante Mantam soafoɔ, Dɔkta Frank Amoakohene, ɔno ara ɔrekasa no. These are part of our efforts to mitigate the effects of flood and even its occurrence in the first place. So we are distilling most of the drains in order that when the rains start coming, they will be able to flow through and prevent or reduce the flooding. Because the amount we spend on relief items, rebuilding, and all the other support we give when flood occurs far outweigh the amount that we need to be able to distill the gutters and be able to prevent it. So thankfully, the Works and Housing Minister was here last week on Wednesday. We had a holistic conversation and also engaged him on his support to be able to help NADMO be able to distill most of the drains. And the Honorable Kennedy has given us that assurance and that support. So NADMO, beyond this exercise, we know the rains are coming in pretty soon. The NADMO and the KMA and the other assemblies will be embarking on distilling exercises so that we'll be able to clear the drains and prevent. I'm happy with the KMA mayor already, and I like his action and the vibe he's bringing on board already with regards to decongestion and making sure that unapproved structures leave the areas that they are not expected to be. So I have confidence that once I now have a mayor for the metro, he will take that initiative and make sure that he enforces it. Same applies to the other DCs and MCs we are yet to appoint. Afei yɛkɔ Kristosom mu. Kristosom agyinasoɔ baako paa ma Kristofoɔ ne Yesu Kristo a ɔno ara de ne nkwa bɔ afɔreɛ na ɔwu owu a na ɛnni sɛ nka ɔno na ɔwuo, na ɛyɛ me ne wo a wotie me hwɛ me no, nanso ɔde ne nkwa too hɔ maeɛ. Saa nna yi mu na yɛ a na wɔato ne din sɛ Easter. Na sɛ Good Friday no rebɛsi a, ɛyɛ Kwasiada a ɛdi anim ansa no, ɛno nso Borɔfo kasa mu, wɔto ne din sɛ ɛyɛ Palm Sunday. Ɛno na agyina so ma asɔfoɔ ahodoɔ no ahyɛ aseɛ a wɔretu nnipa foɔ sɛ wɔmfa wɔn ho nto Kristo no so yie, wɔnsɔ no mu yie. Na Kristofoɔ wɔ ade papa paa a ɛkyerɛ sɛ ɛnni sɛ yɛme ama mu bu na yɛkɔ so toa so ara ɛfiri sɛ anidasoɔ wɔ hɔ sɛ sɛ yɛde yɛn ho to no so yie a, daakye nkwagyeɛ ɛbɛyɛ yɛ dea. Ɔsɔfopanin a ɔde saa afotuo yi maeɛ ne Rev. Dɔkta Benjamin Fosu Nkrumah, ɔno na ɔkɔ Ahensan Estate ɛwɔ Kumasi ano a Assemblies of God a ɛwɔ hɔ, Gloryland Temple, ɔdaa no na ɔnyaa daagye na ɔtuu Akristofoɔ fo ma yɛhunu hia a Akristofoɔ yɛn ho hia ma Awurade. The triumphant entry. Enti Adwada no ne nyinaa ɔbɔ wura hɔ no, ɔkɔ kɔ pamo wɔn a wɔtɔn na wɔdi dwa wɔ asɔrefie nyinaa. Ɔpamo wɔn nyinaa. Enti saa na wɔtwe nyinaa no yɛ da a Akristofoɔ ɛwɔ sɛ yɛfa no serious. Na ne titiriw no, ɛyɛ kɔ na yɛkɔkɔtie nsɛmpa no. Ɛtɔ da a yɛkaakae yɛn ho a, ɛma yehu baabi a na yɛwɔ ne baabi a Awurade de yɛn aba abɛdu pie. Enti no, mesrɛ Kristofoɔ wɔ wiase nyinaa sɛ deɛ yɛyɛ biara no, yɛnya berɛ ma Awurade. Yɛnya berɛ ma Awurade a, Awurade nso bɛnya berɛ ama yɛn. Nti baabi biara obiara wɔ biara no, wowɔ asɔre a kɔ, wonni asɔre a kɔ asɔre a ɛbɛn wo na yɛ dɛ bɛn, na kɔ na kɔkɔ tie dwumadie kɛseɛ a Awurade Kristo ayɛ Abusuafoɔ, ama momma mentwa me ho mmra tɛw na afei amanɔne nsɛm kakra a ɛwɔ hɔ no, yɛmfa ntoa mo so. Yɛn mmoakɔ aba bio de ba Tete Mmɔfra Online kaseɛbɔ korɔgyee no so ɛnnɛ awia yi a ɛno na ɛyɛ da a yɛahyɛ saa kaseɛbɔ yi aseɛ. Yɛwɔ anidasoɔ sɛ mo a mohwɛ yɛn fie ne amanɔne titiriw no, mobɛkɔ so ara na mo ne yɛn ahwe abom, efisɛ aha deɛ kaseɛbɔ no yɛnsɔne so o, korɔgyee na yɛde abrɛ mo. Enti monkɔ so ara na social media handles ahodoɔ no nyinaa, sɛ woretie yɛn saa berɛ yi, anaasɛ mpo akyire yi wobɛnya berɛ no, ne nyinaa da hɔ a yɛde kaseɛbɔ ahodoɔ no bɛbrɛ mo. Na yɛde ani rekyerɛ Abibiman kuro baako a ato ne din South Sudan. Nokwasɛm nie, seesei deɛ nneɛma a ɛkɔ so hɔ no, ani ayɛ nyan. Seesei ayamtuo yareɛ a afie di akyire na afei nnipa no wɔayɛ sei kagyaa na Nyame ammoa a owuo toa soɔ, cholera, na asi hɔ. Wei agyina so ama nkwadaa a ɛwɔ hɔ deɛ faa abrabɔ no mu ayɛ den ama wɔn ne awofoɔ. Ɛno na agyina so ma United Nations Children Fund a Otwa ne ti a ɛka no UNICEF, ɛyɛ wiase kubaatan kɛseɛ no ne fa a wɔhwɛ mmɔfra yiedie soɔ no, wɔayɛ sɛ dabi wɔntumi ntena hɔ mma South Sudan mmɔfra paa adeɛ bɛkye adeɛ sɛn na wɔfiri mu yayaaya saa ɛno nti wɔakɔ hɔ na wɔakɔyɛ wɔn mmoa, nnuro, nnuane ne nneɛma ahodoɔ. Na yɛma yɛn sɛnkyerɛni Nana Ama Kyɛm tuu faa wiemhyɛn mu na ɔkɔpuee hɔ Nti momma yɛntie n'amanebɔ mfiri South Sudan. Yɛn nyinaa yɛnim ayamtuo ne afia yadeɛ a pɔtɔ kasa mu yɛfrɛ no cholera sɛ ɛyɛ yade bɔne na sɛ ɛkyɛ wo no woansɔ ano ntɛm a ɛtumi de wo toa nananom wɔ nseɛ do. Saa yadeɛ wei na asi wɔ South Sudan man no mu na ɔmanfoɔ no kyerɛ a ano ayɛ den yie paa na the United Nations Children Fund a yɛtwa ne ti a frɛ no UNICEF ne wɔn aboafoɔ afa ato wɔn ho sɛ wɔde aduro, nnuane ne nsu pa bɛma abusua ne mmɔfra a wɔanya saa yadeɛ wei Abusuafoɔ mma na wɔn yɛnkɔ ho na atɔ wɔn yɛnkɔtie ntɛm. Nana Ama Kyɛm nsɛm no. Megye di sɛ saa berɛ deɛ bi a ayɛ krado sɛ yɛanya aso ano ma wafa wiemhyɛn deɛ, ɛnni sɛ nsɛm no yɛ ka. Momma yɛntie sɛ ɛberɛ wɔ mu deɛ a. Saa bere yi yɛsan akɔ South Sudan hɔ bio. Ɛhɔ na Nana Ama Kyɛm yɛsoma no na wakɔpue ma United Nations a saa bere yi wɔn aba mu wɔ South Sudan ayamtuo yareɛ, ɛfeɛ a wobɛtumi sɛ nipa no wayɛ sei kagyaa Nyame ammoa a na ɛde no atoa nananom wɔ nseɛ do no. Nana Ama Kyɛm a ɔkɔpueɛ hɔ rebɔ yɛn nsɛm no mu yie paa. Yɛn nyinaa yɛnim ayamtuo ne afia yadeɛ a pɔtɔ kasa mu yɛfrɛ no cholera sɛ ɛyɛ yade bɔne na sɛ ɛkyɛ wo no woansɔ ano ntɛm a ɛtumi de wo toa nananom wɔ nseɛ do. Saa yadeɛ wei na asi wɔ South Sudan man no mu na ɔmanfoɔ no kyerɛ a ano ayɛ den yie paa na the United Nations Children Fund a yɛtwa ne ti a frɛ no UNICEF ne wɔn aboafoɔ afa ato wɔn ho sɛ wɔde aduro, nnuane ne nsu pa bɛma abusua ne mmɔfra a wɔanya saa yadeɛ wei na wɔn ho atɔ wɔn Ɛwiɛ, ntɛm paa. abusuafo a motie yɛn nnɛ awiei na mohwɛ yɛn, na ɛha ne kaseɛbɔ korɔgyenn a Yɛn nsa ka no wɔ Mmɔfra Online TV so awiabere no, yɛde mo besie. Yɛda mo ase sɛ munya adagye tiee yɛn na mohwɛɛ yɛn nso. Aboafo a ɛboa yɛn nyinaa yɛda mo ase. Me din de Eno Nana Opoku Agyeman. Onyame yɛ adom a yɛahyɛ aseɛ yi, yɛnnyaa mo. Awia biara dumienu rekorɔ no, yɛde kaseɛbɔ yi bɛbrɛ mo. Mo ne yɛn ntena na monhwɛ yɛn, ɛfiri sɛ yɛaba yi deɛ, nnepa na yɛde rebɛsom mo.